Bi, hwɛ ɛ ɛ anyankafoɔ agu mu. Mobɛbɔ mpaeɛ sɛ kuro no Onyankopɔn mma kuro no nyɛ yie ne yɛn nyinaa yɛntena mu no. Na ɔno Agye onim sɛ bɛyi. abatoɔ. Ana wakɔbɔ bi Abatoɔ no ama a mokɔyɛ na moakɔpepa sika yi, hwɛ ɛ ɛ anyankafoɔ agu mu. Mobɛbɔ mpaeɛ sɛ kuro no Onyankopɔn mma kuro no nyɛ yie ne yɛn nyinaa yɛntena mu no. Na ɔno Agye onim sɛ bɛyi. abatoɔ. Ana wakɔbɔ bi Abatoɔ ama no a mokɔyɛ na moakɔpepa sika wei, wɔn kɔ na wɔkɔhyɛ Kennedy Agyapong ɛ ɛ nkɔm a, na ɛhɔ ara na wɔama mo sika nti, adɛn na moyɛ ni aniberefoɔ saa? Moagye sika agye ahiafoɔ sika nyinaa nso mo ho ntɔ mo. Ae. Sɛ o Deɛ eyi monim ara ne eyi nkɔm ɛ ɛ ɛ abatoɔ nkɔmhyɛ. God is Abatoɔ nko good. ara na yɛto no wɔ Ghana. God is good. Sɛ eyi owu so eyi ɛyi Ken Ken bɛyɛ asɔfo eyi ayɛyɛde nyinaa fi owu so bɛmpa because of Wanya ahoɔyɛ wa ne wa wa ɛtɛ. wankɔhyɛ n'akyi. Wɔkɔhyɛɛ Ken akyi na ɔmaa no yɛɛ saa. Ɔno na Ahoɔyɛ ɛde ne nnipa no brɛ ɛtɛ ɛ because Ke ohu Kennedy sɛ Agyapong maa no yɛeɛ. ɛyi Reverend ɔbɔfo obi nnim ne eyi ɔmo kɔ soro nti ɛyɛ ne ya na Yɛ ɔkɔhyɛ ara na ɔmaa Ken ɔbrɛɛ akyi. wɔn aseɛ. Na ɔyɛ eyi eyi Ɛ Lamisio sɛ eyi si ɔyɛ ne yefun twɔkoo sɛ eyi kwahyɛ kwakye na ɔno nso kɔsii hɔ na ɔbɔ asɔfoɔ n'akyi na ɔbɔ asɔfoɔ na Owusu Bɛmpa ayɛ n'anim hyerɛpɛɛ na wakɔsi hɔ because ɛn ɔpɛ sɛ ɔmo madam gu owie ɔmo yɛ no gu asɔfoɔ no ɔmo gu owie ɔmo owie asɔre na na ogu ɔno wɔn anim nkoa ase no n'asɔre ɛnyɛ no ɔno deɛ na ɛsɛ ɛsaa sɛ nam ɛyɛ wɔn so yi papa. Ɛnyɛ ɔno ara na ɛsaa nam wɔn so a ɔno wɔn nam yi. Nnipa no a wɔn sɛ nkraman ne adeade wɔn afe no, yɛsɛ yɛfeɛ no, wɔn na wakɔfa adi o. Adeɛ no wɔn yɛ a ɛnyɛ no, wɔn na yɛsɛ watu adi wɔn akyi. Adeɛ no a wɔwɔ se deɛ wɔn yɛ no nyɛ no, yɛsɛ deɛ wɔsaa nam wɔpɛ wɔn kyɛw. Ɛɛ Ɛyɛ sɛ asɔfoɔ wɔn deɛ ɔmo ankasa yɛ no, papa. NPP foɔ no ankasa yɛmfa nyɛ mo. Yeah. Yɛmfa nyɛ mo. Na obi a kofoɔ kofoɔ koro meki no koro otumi twa bɔ no na mo a ɔtotɔ aduane ma mo di no Mekufo wɔnyɛ mo. twa bɔ Ɛyɛ no mo saa. ayi ayi eyi Adom FM saa time na mewɔ Ghana. Ɔyɛ kufoɔ papa. Ɔsɛ wo kufoɔ wo sɛ sɛn gya wo kɔ mentumi nka sɛdeɛ ɔyɛ panyin mentumi nka no ha. Wei. Odi odi papa no atɛm a ade kyeeɛ na ɔno asan ba ɛ adeɛ ɔsɛ asɛm na ndɔ a mekekaeɛ no mekɔɛ me me wife se mankasa yie nti memma Na public nka ɔno ɔno adeɛ wɔahu ne ah wife ɔse se ɔse Ɔno ne deɛ yere awo enipa madam wo yi me se wode ah ɔn saa ɔhwɛ time wɔn no a wɔtu saa ne fo no time no wode hwɛ wɔn a wɔtu ne fo no God sɛ God wɔstadi wɔn a wɔtu ne saa fo sɛ time wɔn na di yi n'akyi efie ɔyɛ adeɛ no ɛnyɛ poku a wɔn ntumi nka na because wɔn efie nyinaa wɔn sika efie aduane di poku a yɛfrɛ no Vim lady ɔno na ɔyɛɛ saa interview no Vim lady nti owie na Vim lady bisaa ne sɛ nti nyɛ wo yɛ ɔsɛ nkasa sɛ wo ne ɔbaa papa te na woyɛ biribi na ɛnyɛ a ɔno ara na ɔbɛtenten ne sɛ odi President Kufuor atem papa wei odi n'atem papa ɛwɔ ɛyɛ Adom FM odi na ɔse president ɔkɔ President Kufuor fie ma obisaa ne sɛ na ɔno ɔsupport wɔn na ɔse ɔsupport eyi ɛɛ Akufo Addo ɛwɔ ha na ɔse President Kufuor walking out so ɔmpie mfi ne fie hɔ sɛ ɛyɛ nokɔ sɛ ɛnyɛ nokɔ adi nti wɔn akɔ support eyi ɛɛ Wei sɛ sɛ wɔboa me Lamkash ya ɛnɛ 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 na first ne yɛnim sɛ wɔka nokorɛ nso sɛ wɔtwa ntorɔ kyerɛ wɔ biara ɔsɛ first ɔwɔ ne obiara nim sɛ ɔsɛ wɔka ɔsɛ nokorɛ nso ɔwɔ wɔtwa sɛ ntorɔ. yɛn no ɔsɛ Ghana na adeɛ ɛyɛ ne sɛ sɛ obi wɔ sika ɔn ɛɛ na wuntumi ɔyɛ nka adeɛ no ɛnyɛ n'asɛm pa yɛ mpɛ sɛ yɛbɛka because of ɛɛ ne sika nti enyo because wɔtwa ntorɔ aka so. Ɔsɛ President Kufuor walking out otwa papa no papa no. Ne ɔno nko ara o, ɔne ɛne chief of staff Kwadwo Mpiani. Enyo Ɔno ɔno nso kɔ ka ho. Saa man no kɔ de ohyia no Ɔno kɔ ahwɛ na ɔbɛbɔ ɔyɛ ne tu eyi Kwadwo ɛyɛ Mpiani. ɛyi Elephant Go to Bush ɔyɛ buku bi ɔsɛ Elephant Go to Bush na man baako bi so ka ho ɛyi ɛɛ Apia. Yɛfrɛ no Kwadwo Mpianim. Aha ɛno. Ɔno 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 na yɛ chief of staff. Wɔsɛ yɛ ada man kɔdi nkɔnkɔnsa mi tape no ɛwɔ me wɔ me hɔ no ɔno no mese n'asɛm ne aneɛ mpɛ sɛ ɛna baako bi so wɔ Japan asɛm deɛ. Mese baako bi so na ɔyɛ MP MP ɔno yɛfrɛ no Apia Apia biribi mewie fi na ɔyɛ MP ɛwɔ Central. Yɛfrɛ ne sɛ Apia PC Ofori o Apia sɛ Ofori. deɛ nie. Yes, PC. PC Apia Ofori yɛ Yes, saa mekae ma papa no na ɔwɔ Central besi no so ne so bɛ nyinaa na ɛte sɛ ken kɔkɔnsa kɔkɔnsa. Ɔwɔ no sɛ bi wɔ ne suban saa mese papa papa wɔ no so nsɛm bi a NPP bɔkɔ ɛkɔ hyia mu bi a ɔbɛyɛ papa no de bɛba out. No so tumi di atɛm a ne yere ne yere ne yere ɔda Na me ɔ ada a mehu sɛ Kennedy Agyapong ɛnka nokorɛ mene mama menka asɛm wei nkyerɛ Yo, mo. me brother ma memfa ma memfa wei 2020 na tua so. 2020 2023 Mpawotɔ ma menka 2024 wei na mewie mfi hwɛ papa di ne yere atɛm ama no so de n'ayɛ ase te sɛ Aye, aye, aye. deɛ ne ɔde ne yere a ɔda n'akyiri o ɔde n'ayɛ ase di n'atɛm a asɛm no kɔ pie court. Ɔsɛ wanya AIDS koraa. Wanya AIDS. Ɛhɔ a na NPP foɔ no sɛ no papa wei ɔnyɛ papa. Ae, ɛhɔ Wei na papa wei nyinaa wei ɛhɔ na ɔmo to wei aba saa na nipa wei. Ah, ɔmo ɔno so na ɔyɛ MP, ɔyɛ NPP, nti ɔmo to aba na ɔmo yɛ ya no, ɔmo yi NPP te sɛ ɔmo eyi a ɔmo primaries eyi a ɔmo tutu for MP na ɔmo yi ne fi a obi bɛ take over. Why? Ne suban te sɛ Ken pɛpɛpɛpɛ. Ɔno koraa mpo na mo NPP mutumi bɔ ne so ade na wei dɔ no no mutumi ɛ ɛ ɛnkeka bi nkyɛn. Amina ɛ me o. Ɔno na Ɛda Sir bi John ne Japan Otuni sɛ na Sir ɔnka John. nokorɛ. Yɛ ɔstart sɛ ɔattack Bawumia. Na meyɛ yam sɛ, ah, papa yi, parliament na NPP foɔ boro NDC foɔ so one. Sika bi a ɛbɛba bi ɛfa parliament. Emu deɛ he na Kennedy Agyapong sɔre gyina parliament sɛ me deɛ mente aseɛ. Adeɛ na moyɛ no nyɛ. Na wafa ne ho NPP foɔ adwene. nya atwom ɛwɔ mo so. NPP foɔ mo nya atwom ɛwɔ mo so na ebi ni o. Ɛɛ, na wafa ne ho Wɔsɔre adwene. a ɔbɛka na mede meyɛ sei na mede meyɛ sei, ɛso wobɛkɔ Hansard mu no, asɛm no a wɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Wanka saa bia no mpo ntumi nsɔre mpo nkasa. Wokaa Wɔyɛ sɛ ɔmo ko wɔtase ɔmo tena ko wɔ parliament parliament na bɛyɛ 22 years sɛ 18 years asɛsɛ no busa sɛ statement dodoɔ sɛ no wamake wɔ parliament. Ɔno ɛduru borɔfo so a no wapa akyerɛ hɔ baabi Na afa. Wokaa sɛ ɔmo ko Wɔagya ama ntokwa a nkwadaa no. papa yi a MP Akɔpɛ no. ɔwɔ Tɛm a ɔkɔyi pipa bi a ɔwe ya ne yabu sɛ wohwɛ no wɔ video no a memehwɛ no na ɔde ne nsa esi n'afono ada ne ti a ɔrehwɛ ɔmo. Ɔnka Ɔno nokorɛ o. dabɛ na yɛte dabɛ na parliament wote so wasɔre agyina ɛkasa da. Na Ɔnka mehu nokorɛ. da. Ɛna Akufo ayi ayi Bawumia ɛna ne kuromfoɔ mpɛ no. Waa wo kurom Assin Awo Central ɔno wɔ osisi ɛhɔ ɔno kora deɛ obi anim sɛ hɔ deɛ nka wagye abɔ so. Ɔno Assin Central a wofiri no ɛsɛ NDC foɔ agye, wɔyɛ kramoni. Ɔno mpo Ɛhɔ no so na so deɛ wofiri o. MP eyi koraa mpo wini Kufuor si yɛ mpɛ no bisa sɛ ɛhɔ no presidential eyi yɛ to ma ho a ɔmo to ma Bawumia, ɔnkɔ kyɛke parliamentary eyi na ɔmo tu against ɔno koraa mpo gyina yɛ nka ɔmo bɛtu against. Na Kennedy Agyapong de mɛsɛ ne ho afono obi a o, ɔno ara no koraa, ɔno a ɔnam hɔ no koraa, ɔno akora ne ho afono. Nka yɛbɛtu Wɔn against. akora wɔn amu kura kɔto abo Mesi ɔno ne abɛsa ato kurom wɔ yɛ ɔbɛyɛ ɔno sɛ kyada ɔwini kyada wɔ kɔto MP abɛ wɔto ma owini wɔ ɛyi MP doctor wɔ ɛɛ hɔ. Kennedy Agyapong kɔto koro ɔbɛto ama doctor. Ah, mesi ne Sua kurom hɔ nala a MP na owini na na ɔte so presidential eyi ɔmo to ma eyi Bawumia presidential eyi parliamentary seat na ɔmo tu tia no na ɔno koraa mpo na ɔne nyimpa ɔwɔ hɔ no koraa mpo ɔne ne nka ɔso wɔ ansupporto. Mesi mmea me kurom central hɔ bi Na oni obi a ɔse wɔbɛpa MP president na adi a aboa no yɛsɛ wɔko tia ne ɔkɔgyina party no ɔkɔgyina a wobɛdi NDC anim mu. wɔko tia no. Wei kyerɛ sɛ wo woyɛ obi a wopɛ president adi Ah, party no a wo de bɛkɔ akɔdi power no, wɔko tia wo party. akɔ atia Asɛm MPs wei fo koraa no ne na sɛ wosɔre a wosɛ MPs foɔ no mmɛto aba ma wo. Mesi Central Region MPs bebree wɔ hɔ a ɔse ɔmo ansupport no, ɔko tia ɔmo nyinaa ne saa nyimpa no sɛ Nyɛ nti na yɛlose ɔbɛyɛ saa no wo ɛne bɛyɛ Kennedy flag Agyapong na bearer ma yɛlose me na yɛ. Me na me mmɛto aba no memfa mo. Mesi me kurom central me MP na ɔlose me wɔ ne nɔɔma ɛyɛ a mɛfrɛ no bisa n sɛ nti ɔsɛ o Grace tuwa ɛyi tuwa adwum koraa wei yɛmfie no koraa sɛ ɔne deɛ ɔyɛ deɛ ɔde yɛɛyɛ no yɛ so yɛ the same thing yɛde bɛyɛ no maa na asɛm a ɔka kyerɛɛ me no sɛ wowo da soro hɔ na ɔmo a ɔmo tete media so a ɔmo yɛ togbe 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 sɛ ɔno wa wabɛgyina asɛ MP nti ɔno oninim ninim nkuraase nkuraase. Wowo deɛ sɛ wobɛkɔ kura nkɛse ankɛse mu sɛ ɔmo nto mo ɛhɔ na wobɛhu ɔse deɛ ɔde yɛɛyɛ no saa na yɛ so yɛde bɛyɛ no papa na asɛm a ɔka Wọ́n ní kyerɛɛ me no. mpɔmɔtɔ o, asɛ obi ɔsi kakra ayɛ Adom PZ. Yes. Aka sɛ Mebɛkɔ dagya mo abɔtɛn. Ai, yɛ ha deɛ abɔtɛn yɛbɛda mpa. Maame Grace, dabrɛ kyena wode woyɛ a wonsɔre ntɛm ɔho. Mɔdɔ wala ɛkyɛ bi wɔ adwuma so.